Abusia for yama obibia good evening. Emma obia good morning. Baby a ohwe yen efri. Ene ye time. Enti no ye de eho enchia edi ma obia. Akofra media so eni edi ne ye amono ba akopɛ. Sekan kɛse a etwa sekan nyina mu. Akofra empanimfo nyina som ene na ye di esae no. Edi ne ye din a edamu prekopɛ. Eni nti na ma eduru tem bia yen no ye gi yehudi no esan se ye din ni damu prekopɛ. Ene na ye da oni Akofra media ahia subscribe mama Akofra media uwia wo notification bell no na wa turn ne on e de amayen subscribe na afi like emaye ma likes no enkoso yesere mo ani de na ho blase kwan so eya moma e video no monhwe emayen na monhye afi video so no mohwe a monhwe maninsi wate ase ye aha na afi wi abomodena so obehye ama wunua soso ama wunua soso no wahunu nia ekoso wo Akofra media manya ho pesem nkuminya mesero ohwe a ma wunua soso no share ma no na ka kire ne say u follow Akofra media nti ono soso no on follow yen comment section no yesere ohwe video ni wi a ani de na ho blase kwan so fa wo comment bla begu ho mayen fa wo comment bla begu ho mayen ene na ene no eboa ye na ehye ye nkuran ema ye hunu se dwumadie na ye di no ye ne mo na edi o like no soso no ene soso boa ema ye koyanim enti momo modene na ye followers monye ema yen comment ne de ene de hu hia se mo betimi comment e de amayen o de nia obetimi aye bia fa ye boa na Akofra media ye nko yanim ye da masese ma ye nsa amayen na moage atom amono ba akopɛ ubedie di se man Akosua Serwaa ofiri Germany last week no mu no ye nyina ye nim ne ye course Okotoroka International Airport ena oba beduru Kumasoso Prempe International Airport so no ye hunu ne ya course na ene ami no kase no ubedie di se sa man Akosua Serwaa ye wonu Kumaso Infantile New Town ana wunim sa ho na man Akosua Serwaa ye wo no eho na nifuru mahye man Akosua Serwaa sa wodi agoro ewo Kumaso Infantile New Town ye beka se ne meba brem obo ampe osotele enti no owo ayonkofo wo Kumaso Infantile New Town empanyinfo se kunturu hwan a ekoni nchi enti man Akosua Serwaa oba Kumaso no ende okako piemu wo Infantile New Town na anwanwade ye wo mu ni se sa na man Akosua Serwaa nam ho nyina no Otumfuo Kyeame Panin a yefre no Kyeame Kofi Nti o Kyeame Kofi Nti oni na ye yewura opinso ne Kyeame Panin pa sa obedie di se man Akosua Serwaa ni nwie kuma no man Akosua Serwaa sa ni nwie kuma na ye Kyeame Kofi Nti obi animu da maame no oye obi a sa ho blase ne sane wote ye no nka obi ankode sa no mo nyina be hoahoa no ho mo nkwa hanko hunu we na so sa enne ye hunu se sa Kyeame Kofi Nti a oye opinso sante hene ne Kyeame Panin no sa na man Akosua Serwaa nwie kuma no agi yensem na ade no in fact ama enne na man Akosua Serwaa kopie ho ko ne bra ne fie ama omode wodoko bo wodom empanifo kan sem bi se moja mu oduru sin nsuo enti Kyeame Kofi Nti ohuni ni nua ba no ogina wa tu na omama me Akosua Serwaa bu nkotodwe ana wo bom paye e de mama me Akosua Serwaa wo wie na oka kire ne se baabi obekọ bia wotan nachi odi ne sunsum ne kra betan nachi enti nde mama Akosua Serwaa me se Ghana no a obaaye no wa ma na gudie so wa ma ne se obedi agro keke maame no onim anamo a otu na ni nyina so no papa shi edimu ntintimma ene Ghana team legal wife fo baabi obekọ bia no omotan nachi se achacha ebo nantwi achi momme yenko ne yenko nkohwe emre a oduru Kyeame Kofi Nti efie no meka so opemso ne Kyeame Panin fie no ne ekọ so wo ho no yemfa yani nko ne yenko yempanifo so wani esemu a yeni enyaw nti momme yenko ne yenkohwe ne a esi wo ho no mo yedamase Akofra media so ni edin ne ye amoro ba akopɛ subscribe na like maye comment no fabra begu ho emaye edamase
Once I met Ebra, Madaruma, Ebra Transi. Never in any man in Yeti, Madarum. No, Adabra, we see us almost have a chow. Quando yeah. Si ahemfie na wabemu na ha ona ye asokwa ani akyeremade wura ska ye ka asokwa ni akyeremade wura santimam ye ka emmen a ye bɔ a ona santene dem ano bra rasakon ye ka ba ye okutua ye na santene dem ano koje fidade so abade ba ha ye ka akyeremade fo so omo sentwene so wa santimam ni na no ani ba Kofi Nti na santene dem ano ye ka kwadwom santene kasa otukwan akɔba bia wɔn mo bi ansa na santene akasa no no nso na Kofi Nti tosumienu no hene ba ɔno na santene de ma no yewura nkroto aduonu na 24 ɔno so wɔ nkro saa nkroto wɔyɛ sɛ bia ku santene na Kyeame na ɔno ne ɔhene a ɔwɔ nkroto ɔda amahene anan ano denya ase bekwai adankranya na tepa amahene nan ni na hene ba Kofi Nti na da wɔn ano nti wo ba ahemfie bia ne wahu yɛbɛka sɛ abakwasɛ mu aha ɛne baabi a golden store bɛda 40 days mi ebi nsi baabi a ti yɛpɛsɛ mu baabi a maba no ti yɛwɔ asam makɔ abaabi yo pa Kyeame wɔ ha wɔ yi madam wan na ɛkasa wan na ɛkasa ma busua baba yo we de Kyeame bi sɛ bi awia yi Kyeame de ba na Yabisabi. Everybody Kasafani. Amen. Nana, now Kyeame, see man into Nana say, ye banner we are and your bonnet. You be due Kumasi, and then 2 days. Now ye be due Jumason, Asante men, Enra. And then we say ye beba ifie na yaba bechia abusua penifo se osi atinye oda ehwa na otafe ena ba bi achichira aboa no so ehwa na sane no aha na mam se wa ye wo no ha na otenaye aha na meni nia Charles Kwajufu dadi number 91 ye koye ne ho ade bom so ifie ane maame ene abusua timu aye ba ye ni aha na edi akone ya basa die fie ene aba ene aba fie so be chia busua ese bi ka ba na na ho e ba be chia na na so de minua Panin no eti say my sister Akosua Serwaa bracket2 Mrs. Kojo Fosu the late Kojo Fosu enti Akosua Serwaa Fosu wa ba fie ene e ba be chia mo odo na e de ba e enya ne bone kwanso die ne busua ina so ne ba e ye brother Adams one ne omo fi boase ne be srae o hwe awofa ya poku dad number ofa e de ne bon no kwa ya poku ni ena mama Serwaa ni ni the brother ni ena brother du akontajo ya lumba de ne bon
ana efia de se wa mali abusua so yi na yi ni me ho na ja ne abefo bloggers ya ye nuanom a omo pe ma me se wa asem ene team legal wise we move omo na ata yachi dumadi akoso fe e wo wiase nyina no enti ye ba no do kwanso enti so se media fo edi achi a omo nua ba omo penasem omo peni wuanyom penasem waba ene omo de odo omo ana de odo aba ene ese omo aba benya adwuma so ye 24-hour economy ene no omo ye no obiya the company ti se wa mo adwuma by God grace ifewade tinana we dey akram so bro said e wa de nyina ase no say wa ona na ye pacha ben akram so bro said ye wa de nyina papa shi na wase no aso wa de nyina ne ye Akosua Serwaa sabi o ka fantino tan de a na ne nyina ne ho ade ye ne bibia jonu ye fie haya na eja fantino tan haya anse my bag nyina beda a chia me anim ja akra wo fitia mu nanso ti ne nyina nanso akwa ba sabi ewo bi na wie bi wose ebe fie na busua ne nyina bobom nyina de da chia chia me na fi shira bi eho bi akra oso ne afuto bi a wadina so ede mo ba so nya omon kwan de ba ye wo hwe centralfo bloggers bi akire team legal wife omon sabi oso obi am nya se bi obi na de ka akusi kozi sawo no eye do aye bi eframa no ne nyina de akire ba ye no ta yi nua ba wona na achi na yaba se ba ye bi a ye nchiam na akwa de ba ye yura se mmakwa aba ja aso de se de munim no amfie no ayura kosomon nenso eto chance nyambo ye okude ayura be konkunya dem na eja akwasi bibi da che ho ahomboabo amu anigu a musom de aba beduro ha se de boni bi ani ha yura so da mu nyina amasi se papa shi sira nyina no de ma o se nye nne no nim wo o se sabi akuni sapani ya wono to sabi be ka se wo to na so se de aka de o na akwa ekuma no so na o se de fantino ta de maame ne adwo apona man no me yanuanom Akosua Serwaa ni abena Serwaa ye ka de efie ha ya ntom ya adekoro o se de nipa bi ka na omunim de omo ka na akwa to hwe omo so bi no obin pass ase o se ka ono na de Akosua Serwaa de obi nim ka omo anka omo nke kansa na bibi na ye bibi no obi aka de oke o se obi so ti a obi kwa se anwo ni pa o se munim no o se na tie o se de onim ya maami de no onim no o se be se bi se bi ono na de na onye o se o kon ho asaf market wa wa koji ska tum sabe na ha ye nye o se da be na mo ye no da be na fantino ta se sabe peto o se fantino ta ne enchirem utimi kofi bia mu kodi de na mpapa mu aba o so na de na ti wa ansa be kwa asori kwa no rehansa no ato aso ako eja o se na omo na esie eja on do ID no hwe wo o se na mranti abegu ha ya ya twetwe ya camera sie na esie ni ti ba bi de bia na eka o se sa fo do omo du achi se bia ku ye boa de ne so asa hwe omo yi sa nanum kasa o se sa pepepe nanum kasa ewom o se ona se wono ni nua ne bibia no ti na wo kasa eni de o ma bo wan ye o de me kotu be du se e na wo fi tia ye se wa isi amemba ho o se on de se be ka no krom wo ka da kra ne de no no o be ka no krom anya ne e na me be hu mi nua pani o se nya ne no be hu se bia kunu nua pani e na nya se me tia ko nyanti no na me be ka se wo ye mi nua nti no e no ma bia me be wura fa o se bia on ka se wadi akonya nti na bibi on e so ka no kra tuntum o se da bi e wo so ka no krom ne de be bia ni nua me ti ho
say my quiet penny, or metality, or bar, and a poor you or me from your midnight. Also say the Otawachi and the poor you, and you man that you the swim Otawachi. Some mamma, it's me, Yama, and some poor mamma who was here no what it, the back was just one kind of say I was over back. That's what I meant to you, Mr. was over bound. It's Miss Roma, a young walker, but we saw what was in there on for the cancer and tell them today. We are coming, almost Uma, I bless her was his own team, his own team, and you to Placoma. It's in a local bar, Bepako show, Loco, let me be almost a city and Bible at our which I'm telling you no and paying anything to be piano or our cheap. Will be any of you. Will be any of young company. Will be any of me. It will be a necessity. I know what Said you are saying no, or saying I'm the mammy, what our cheap. BBM, Nano Coco, and one mammy, I'll drop no be so. I say, now what you say about so, mammy, no be so. Sarah Pepe, one saw there. It was the air catch on you and said, I'm saying, my memory, why I didn't just say, I've got a one son, or no said, on so on, said, my answer, Omunamuno, or Mutawachi, or so Tawachi, say a call to say, yeah, dear, and said they are, and couldn't be a baba. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Bible says, where two or three people are gathered in my name, there I am. If you have been one of us, I will share with you. I will say, Yankupon, it will be able. Yankupon, because what? And now what do you first? You near so. You banya bedawasi. And your baby are now quiet, you. Say, the Panionia, or your day, necessary, you are say, or say, Namsa, Mumuya Bedosun. According to Matthew chapter number 24, verse 12 to 13, 12, 13, 14. Radia Casasamo. Now, what do you first? Now, Unwavering Panin, that's it, was a bay unana. Akosua Serwaa Marisa Egumas said, now, Evangelist Kabi said, Yeniaso. It's an episode of the Dawas. Yago Poncha, Eba was Nana. We really appreciate the welcome, the support, and yes.
God bless you. God bless you. Yes, the nation bad yes. Na ya ta na chi. Imagine number. Na yes, in fact. Sure. Sure. Ebi obaka sa Akosua Serwaa be kire ni nua be ma wa be kire. So what is the radio directive? On the tete when you visit so the Akosua Serwaa so on the yes What's